Ghana man ene mo apo ya aboadu mechia mo nimse nyame adom nti ye nyina ya hwaye etitiro mahwefo ene atiefo ye befa saa kwanya so na machia otumfo setu otosomienu Asanteman wura na machia onua ne nua osi ade yo akumfia me ya otoso 9 Techiman wura ono so eya asumdwie hene etese onua otumfo setu obi a opa asumdwie de bia ye kasetia wo ebise nka nipa benya na nka wo kasa bum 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 enso so entesa mefa saa kwanya yesu na machia na hema eja kuma du fie Asanteman pon hema Asanteman mu ahema ne de omo frɛ no president preko enne ade ato Asanteman nyina ni enti wan kasa wo ba da se bro sebo nsu a wo ya Asante heneja atwa nana no ma ye be ye yie free 6 June eko na minim se bibia be wie asomdwem enne ede ne ye ba besua eye pure history opani bi abeka history bi a mani ajepa da bia meka me se yentwe mempanimfo no ye twe mempanimfo no a ye besua ne ma bebre ti mabunu no mesre ya momentie nsem ne mfiri mpanimfo no ho opani no eka bibi fa Asanteman ho de edi kan ekwan Asanteman fa aso baaye oka bibi fa se hwan ne santini oka bibi fa ekwan a santehene opokuare wodi kan okatachie ene ni nua nana kwaachia meyaw a wodi kan anwo ye bono hene anase bono manso kingdom no ane wo ho no ohene a ohempon a no wo ho no saye santehene na ni nua kwan ye fa so ntokwa anase okon esi wontem ene esunsunsu anso nyinara okan wo kire mu ye hu se ye ka Asante a Asante ne ye kasa baako nipakuo bia waji atum se wo begina amasikadwa no wako amasikadwa no wo ya Asante enti opani ni kire mu mzo opani se ofiri bafi na ode batete amamre mu a na kire se bafi no eye bono hene eba so ahun enti e ka bono hene a se ohene a no ye owo bono manso asa akonwa no a na ne esi Techiman eye se Techiman hene eba wo kire mu se wo ka Asante a ye wa atwema ye wo sekire ye wo kwaabre ye wo adanse ye wo amansie oman na hyase ye wo atwema makan no dada ye wo bono ye wo ahafo ye wo ebinum wo oti region wurawurafo ebi wo eastern region ebi wo central region opani ni kire mu ni nyinara ana wasa kire mu se eye okun ene baaye na da bia meka mabunu mo me hwe kasa yi se bi basabaso yo bi be baaye mabunu
mo sua de na mo nsua ne yie na mo nka ne yie mama mfa nwa keka nsɛm a enimu na akɔfa oye ne bi aba bi sɛ ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ɔkompo a esi na nakwaakye ame ɔne ne nua opokuare kadachi opokuare ntem no ɛyɛ mabunu na nakwaakye ame ya ɔba ɛna ɔkɔbobɔ bafo pim a yɛ na opokuare ba santehene ba asun ena kɔfa saa wo hawo nyina na kɔfiti wo hawo nyina ase ena wo kyerɛ mu nso so ema manager toda ya na obi se na obi timi be gyina wo se asante kɔkɔn no ye ne ema na srafo opani no ka asɛ no ma mete ase pa yi o kyerɛ sɛ asante no emu tre no ade nso aminim dada de nanso aka ma mani age pa emu tre de bi wo hɔ a ɔkɔkyewa wa bɛka asante ho ebi nso a wɔne okɔ negotiation enti de na wɔ asante ne ye nyina ne sɛ wɔne obi na ɛkɔ akɔko a ɔba bɛka me ho na ye ne we nkɔko wo bɛka ne ho a na ɛsɛ no ano no na sɛ wɔka sɛ wo nka ne ho a ɛna wɔde ntɔkwa ɛkyew ɛka ne ho tie ba saa de a na wɔde waka ne ho by force no abɛyɛ part of it Asanteman said ye beya da bi wone okoko na eku a wo mfa akiri enkonko ta nkrofo na chinti ana wona okoko na chinti ena na ma wo yesa bio opani no kama ye hunu se Asanteman ekochi wana so wo beye yonku a wabeka ne ho enti se wo okoko bia Asanteman ne hwan ene wo nyina enti obia be ma na srafo enti abakosem kra be kire se wanchi enkonwa sem a wo ho a ebisi we no nka ho we no ka ho se ye wo sofo asefo ena nkwadu anofo wona edi kan baaye ena akire ahemfie ye frifo be ka ho na di abakosem ne kire se ekon bi baaye asante ko okon na nam se sofo ase ne nkwadu asefo no yi nipa mo okon no bi ne nipa bebre toy nti akonwa ne toy no emra ekon foforo baaye no na se wonya obi a obedi wo anim as wanchi man a ka Asanteman ho enti won nuanom a na wabeka won ho a eye ahemfie ye frifo na o se momma ye nipa saa na abakosem na ekirewo ena o ma wo nipa ye se mo nso mo abeka ye ho enti mo nso so mo ne mo so mutimi di ade ne bi ena ma akoye miensa so ho enti na eye Asanteman no na eden ekokon eno na toda ya na ebinom a tribalism aye wo mo se yade minim saye wo mo se minim se asai wo mo adwene no etimi bi o ano no aka wo se asantefo de na wo ye ntientia asantini ne hwan nipa kora wo kan ye no minim se wo firi he wana ekeka saa no wo firi drobo di nua ne edoma ni nua ne suma wo nua ne asumenya wo nua ne kumawu wo nua ne friend say bompata eni nkuro bebre endi se won nyina firi nipa ba akomu ne baaye de a anasa abusua ba akomu ne baaye de a eni esa asantefo no a wo sankrofo a bebo e wo tia de age se won so so a wo gya aman no do ma ne nkuro na aka ne nyina won so wo tia won so nyina ye mo tia ne bi so nanso de na etie ne se enam se ekon ntie bi obekokon no beba no na mema no a wo fie no ese bebre kura akọ enitin na asante wa ise wukuma apem beba wukun yense de kura na afoforo besa asori aba sana no wa inetio so enti sa nsem na we nu tientia na yirasi yegya ka wo ka bi se wan kasa na wo ka no kura bia wo firi no kura sa na etie mo nyina mo yepe eye unua no enti se wonu etia de a wo su etia so enso nye sara na etie
enka wonya opokuware katachi opokuware no abakosem je ware ne je no wo obi owa no ye santini be ye santehene afen so se de nyina ye nim no ai me ye sa kire mu ha no se bono hene ana se bono man so hene na eye Techiman hene no ni nua one santehene no mfrifie ba akum so ho entidi enti na abeka se ebia wote baabi wonnim abakosemti na wadwen ye o se o na Techiman de won de no wowa na emum asantehene no de no entientia won nyina yepe na nam ekon no nti no bia obeba ombekokon no beba no na emema ne bebre afrim na onya mema ma won ware saa na wagya akunafo bebre no na se ofa obi a wo ben no so oyesremni se wo ye he no amana ware oba no se be ya wase enhie saa na ade ne tiwo na me se da make na manage opani na sem no ho pa echiremu na ensen bi a okan ya menim se emabuna waye won ho se a won pese obesua abakosem na enso so won de waye won ho se woye anti Asante no ebeka ze hure ye kan asem ye kan na eda ho no edi asem efa esikadwa no ho won so a waye won ho se one day we Asante bloggers anso wonnim abakosem no so ebeka se pani we o twantro me be kirikiremu ba ede na pani na kan se medika kirikirem dada se ekwan a ema yenya Asante ene won na we Asante no se mo ate dada afi wo kiremu se na nana kwa achia meawo a we bono hene no o Golden Stool na sa Golden Stool no ekon no mo no Asante efa ene niam bi efa kan ho koi ena opani ni kiremu se akane no sa na etie wo kokon na wodi obi so nkunim a na niam an wo fa na aye nsem na ho e kire se eye wo na wodi no so eno ntina se ubetie ofenso abakosem a o kire se Asante kokon baako na sa kon no menka se yakun we ya na se kun we pese me kanitia sa kon no okoba e gutis na ewom se ye chewe no ena ofenso hene na wi afia kenten a wodi kan oti ho wode nsa suna no ena eso obusa se na wode wo mpehwe no se me pe baabi a meman ebedidie ti se me dom no so enso ya sa asisa ena otumfo ka chense ne mede emuani nko baabi a sa asemu adidi koduro bia mede mawo ena ma ofenso asa ase be ye kakraka so erintu sauti opani na sem na o kiremu se eniama na in 1874 abrofun se Garnet Worsley war obefa koye no Asante ankasa twere koye se ekoma won se na niama na eye wei na wo kiremu se mpo Golden Stool boyeden eka ho na panini kiremu se o twere se sa Golden Stool no na ye de wode ama won de won hema na ye Golden Stool a ene ebi wo be fa free ebi wo ho a wo fa free Techiman sabre bono manso sana opanini kiremu menya nwoma ne bi nkan entime nhunu se sei na tie ana se sei na tie na enso so opanini kiremu sa en wo sa kiremu se onim se ye sa Golden Stool no eno na Asante hene te so ana se nye eno a ha na me ka se problem no wono manfo ntenase eno achi ansa na wo sa ka se wo atweyem se na ye Golden Stool a wo de ama Asante hema asemwe ana me ka se manfo be nya ho confusion na ni nyina ni tie
abra Asante ene Bono man so beko no na Asante wo Golden Stool ne dada na wanya Golden Stool ne dada bise Golden Stool ne ba ya nsa na one den kire kokko enti se ofa Bono man so de ne ka ho akoka ho ayesen mienu ansana mese enti se ofaya akoye mienu ansana woni na abokofi ekokon na abokofi nso no amwa ye Golden Stool amano abakosem bebre kire se sa Golden Stool no so ebedi Asante ho eka ho ayesen miensa se sana tie dia me kan se sana tie dia abakosem sa kire se na kwadwa dinkra enso ye Golden Stool ema Asante ne no sa kokon eji sa Golden Stool no so enti se ka ho akoyesen enan enti se sa dia sa Golden Stools na enye won so ankasa no Asanteman so ni asikadwa kofi na ankasa e de Golden Stool no de anya Asanteman so ankasa na ne kra ankasa no wode bekwa akosiwo as exhibition e de akere se yekoha koyesi na emo asikadwa kofi na eye won sunsum ne de wode besie eno nti ana after Seganet Worsley War and as a grant war no asa anyoma nyina abrofo ne fa koye nyina achi no emra na prempe the first ebedi ade na abrofo no ba no wo sa pe Golden Stool it say wo fa koya ade na no wo sa pe Golden Stool no but amumu sa mo sa se wi ne nyina achi wo che na prempe no wo sa kan se won ko fa Golden Stool ne mra no edi ase na obahima ya Asanto ne dom kan wo say die otie sikadwaro sana Golden Stools won ni baby yewo edi se mo pese mo nsa ka Golden Stool na mo nko fa na prempe emreyen ade ba akon so ese mo hunu ni hwede bia me kan say there is a beautiful bond because we fie ba akọ between na Techiman hene ne Asante hene obi oni ma ba ko say ni say prempe the first ebedi ade na prempe the first ebedi ade no one opani bi e fa na atwerebo ana na e prepre aman ni bi kota atwerebo ana chi ebi so tai prempe chi na emum de wo so mu den said na prempe ne bedi ade na e Techiman hene ebi se wo ye nua so enti senanka Golden Stool no mbefa koya na said yom enioma mbefa koya na senanka Golden Stool na yesikadwa kofi ne ka ho a enka wansa am request eno ne ma sa ya Asanto antokwa no mpo ebae na ubehunu se sa entokwa no ema wodi Golden Stool no esiesie baabi bebre se be ya abrofo no ehunu baabi wodi kotei wode kotei ewo ba mia bebre baabi no de akwhye barekese baabi no de akwhye habo abuja baabi no de akwhye ha ne nyina mu na abrofo na anya no eye Golden Stool kro ya ho na obi nipakuo bi de wonsa kọ kan ya nti wode kosi dan bi amu ana dan na buagu wode kosi dan bi amu ana dan na buagu akọ abisa wo hunu se wode wonsa ka Golden Stool no eno ena na abrofo na ye onwanwa se Asante pa nka boye se nka no anse nki yakunwo nanso wankum nkrofo na wodi wasem wo mra kwan mu ewie ya asotwe na ankoye ekum asem ena ma abrofo no se ene Asante asesa ene wo memfa na prempemra so enti eha once penine kan se onim se bia ye no a enti kire pefese esikadwa kofi no wo ho ana mra na nsen ya wo twere krata so wo kopesa esikadwa ne empempana ne no na esikadwa kofi no wo hadada
enti ekire pefe se esikadwa kofi no ewo ho ansa na esikadwa hodo a ekon mu Asante faaye egi free ofoforo ho no so eno nso wo ho ene adesua no mbese meka ne tententi bi ze mre na nkasa korako dia mepesi yehunu ne se esikadwa kofi wo ho Asanteman tiase Asanteman enye region Numa fasa kwanya yesu masa sre ni titriu Bono regional minister mesro baby ye de ama wone ho tro papa enti mesro ya no ahwe wana montu yie first na wo ye lawyer and now ye regional minister which na ho ma aban se wa nhwe amfa ntoto ya ntoto se de yetie na wodi binumu achi na wo ye mfumso a animguase a wanhwe ebe ka wo no enka wankoye regional minister kora enkeye enti mesrew hwe wontutu yeye pa na nkofo wo ye na wo how bia mrew because ahensem na wo region ho no edika na wo kwan a ese ye fa so aye ka no ayi ni kwan sa wo involve ho kora medamu ase nyame nhira mu nyina